hawa na mani onne mu hyehyɛ no ye ba pointi obi a kyerɛ sɛ shunshun mu wiase mu sɛ wo maame agye wonu nyam anase ne wu sɛ wo nua ba bi agye wonu anase ne wu sɛ wo nua ba ma bi de wo nam nduro so edifo nde mu aka kyerɛ ba na etini sɛ ko baaye ana wa ba asase supan na nam onhyɛso na nipa kwa ho yie kwa ho kyerɛ mu obi adwuma sɛe obi aware sɛe obi yare bi bɔ no obi nyamanie bi nyi esane bi sane bi ewo mbra wo ba asase supan nipa fa amanie ne otai mu wɔ nhyɛm a wɔn bi a obedi wɔ asase wɔ so a wobɛkɔ aba betua so ka abraba abobɔe no wo obi a ɔbɛba wakɔ mu a ɔno ba bɛnante ɔbɛma wafa atitim sɛ nea nam wo so a nipa fa atitim no nti bi etum yɛ ɔyere bitum yɛ ɔba bitum yɛ ɔmaame bitum yɛ wo nua sɛ nkɔfo na wɔn ba wakɔ mu abom sɛ wɔn wo di nia wɔde wo nam nduro so kutia wɔn ɛyɛ contract na wɔn agye a wɔde ba bɛ afi wɔn na ɛbɛnam wɔn nsa so na wo so wakɔ sɛ ɔbrɛ na ɛnam nsa so a nipa kɔɔ mu ni yesu baayɛ no bible sɛ ɔbɛbrɛ ne ho ase meboa yɛbɔ na sɛm bi tete no owu yɛ nansa so ɔsɔre afi ɔba yɛ ɔbɛbrɛ no atete ofem ne this time ɔsɛ ɔkɔ aba nsɛ dɛn arendade nti ɔkɔ aba betua bɔne a wɔde yɛ no so ka onipa bia when you have pressure bobra if you want to win the day you have to conquer the night nti nipa bia da yɛ de wo no men fa da yɛ de wo ni ndiago bon woni na hu ade yɛ very careful na o bom pa ya sre dey ayo wo no bofo hwe so no se o past life wo be ya ni ti obi e na ama wo bra wo ba bio won fa wo ne nche won fa wo abusia mo akwaba e de ba too much GH so na le program ya ba be hwe e ye sunsun ho dwumadi ya ne prophet Adonai e na ye babedi bese se obeka no ho yakọ difo akoma na kwaba yakoma na kwaba no ya subscribe to the super channel ya no akai sa wo de bell no ebeka ho se ne be na upload ni to mu a only first person ya won sabidi kaka adofo prophet ayaka resident kam ho yakoma na kwaba na fe ya fa komo no e hihye for wa fa me so ma papa bi ya boko awade yankopon ado de nyamiase odi bosa video ko social media man focus ko bi sansem obo pensem anu yi na ometini abobran na posters a eda social media man fo e bi sanse enei yetu ye ni hwe ensori ni edifo edwumadi a wo mudi a ene wo beti ni kwasumasi obi na eyo obentin fie nkonye bi na ensori ti a nipa ne beko akwancha hodo ni na edbema no na so ede akwancha ne bema nipa no ne ebeche ne so wonye nyina na obeye ebewie eche na still a nipa na se hawa ode koye no egusu aso na wonya oje emfemfiri sa hawo no ene na Ghana fo bisa se ene na eye de importe could it be say eye na ne omo point se eno ne hawo no enye eno na eye hawo na bifufo na wowo no muntimi nka na yo mame me dawasi me wasem bisa pompi no so bi wo ohaw ana amanie bi no call difo bi wo se okopene hawa no moya difo no prophet Adonai ye bisa okay how be ade baba manim bia ye bisa sana ana montu bi wo haitu nsora nka na dabi na ne wo mi nipa bebre de wo ha be call difo so ope ohaw na no moya difo no bi sunsun mu ya se ne se o maame na oyo o muta aka kire nkofo pa ne hu se unia ba bi e na oyo etunu kwa ma ekodu bi se obi kwa ka se oyere e na oyo nti obi ne yere tide mu wonam pa ba akoso ehwe bi obi ada because of nia shushu ni pa bi aka kire no okay eye den obi be ware na na yere kuta shushu no de be nia na o de be poetia no eye den obi be wo ne ba na etiri ma me kuta shushu no de be poetia ne ba adentia nipa bebre ana meka se nipa ye wa asasi sho ye ni ayako ana yaba obi oba asasi sho no na namu obetu ye tia nipa ana wakwa baba betu obetu ya shoka nti no
ɔhaw na amane ɔne mu hyesee no yɛbɛpɔnte obi akyerɛ no sɛ sunsun mu wiase no sɛ wo maame agye wo num nyam anaasɛ ne hu sɛ wo nua baa bi agye wo num anaasɛ ne hu sɛ wo nua bɛma bi de wo nam nduro so edifoɔ no bɛhu aka akyerɛ wo baa na yɛtini sɛ wokɔ baayɛ anaa waba asase so pɛn na ɛnam nhyɛ so na nipa kɔ ahoyie mu kɔ ahokyerɛ mu obi adwuma sɛeɛ obi aware sɛeɛ obi yareɛ bi bɔn no obi nyamanneɛ bi nyi esane bi sane bi ɛwɔ mmerɛ a woba asase so pɛn nipa fa amanneɛ ne ɔtae mu wɔ nhyɛm a wobɛkɔ a woba bɛtua so ka na neɛ tini ansa na obi bɛpɔnte akyerɛ sɛ wo maame anaa wo papa anaa wo nuabaa anaa w'adamfo anaa obi di wo nya na obi di wo nam obi wɔ no ayɛ de gyapadeɛ esi ne fie ɔde ama hwɛ so ma me ni de ne nam nduro so kwa sɛ na dwen ɛmba ne fie na wohyɛ ne so bɛkɔ mbɛhwɛ mu adeɛ deep no na ɔba asase na ɔbɛsisi nipa ɔbɛbu epo gye nkɔfo gyapadeɛ bɔ so because bi wɔ data na sika bi wɔ ne nsam na ɔtu ne bi wɔ na ɔyɛ hene bi na ɔyɛ nipa titiri bi nti ɔde hyɛ akɔnyɛ na ɔwɔ no ɔde bɛn nipa fa atete ne dwodwo mu nti nipa bebree brɛ a wɔn brɛ yare ahodoɔ edi nipa nya obi wɔ hɔ a ɔba asase so pɛ na ɔyɛ dɔkta bi ɛnam ne nso so na nipa bi kɔ ahokyere mpa wɔ ne yareɛ mpa so nti nso bɛkɔ aba na ɔbɛ testi saa tete ana dwodwo na ɛnam nhyɛ so na nipa fɛ mu no nso bɛkɔ bɛba abɛ experience saa deɛ na ɛyɛ daa na sɛ ɛnyɛ dɛ nti obi bɛkɔ baabi yɛbɛka kyerɛ no ɔyere na ɛyɛ ɔne atini ɛdɛn na ɛbɛma ɔyere a waware no a ofisi ɔne bɔ bra bɛtumi ako tire wasɛ wo nneɛma brɛ wase ebi esi wɔ man mu nipa no bɛyɛ nipa kɛseɛ ɔtɔɔyɛ no yɛnim nea ne yere ne mu no bi bɛyɛ yɛtia nipa no ɔma ne kyiri yɛ basa ndɛ nipa bere gyapadeɛ kɔ wɔn ntumi nkyɛ because manhwɛ ɛda ne mma ɛne abusua ntɛm no nti aseɛ nim nyɛ ɛnam hwɛhyɛ nneɛma ne nyia kɔ so ne sɛ bɔne bi a ɔbɛdi wɔ asase wei so a wobɛkɔ aba bɛtua so ka ayɛ sɛ odifo wo kyerɛ sɛ nipa wu ɛnsa yɛ sɛ Bible na ɛka no nipa wu ɛnsa sɛ Bible sɛ nipa atwa sɛ nipa wu prɛko pɛ na owu akyi no atemmu waka sɛ owu akyi no wokɔ aba biem ano kyerɛ wo Bible asɛm a Bible kan bi yɛ bebu nti na nipa bebree kan Bible a bɛhu na ne hyi wakyea bɛhu na ne shirt ne kɔn na ɛkɔɔ the mindset a ɔde hyia nyame asɛm no ɔhu ni sɛ wiase agyapadeɛ deɛ wobɔ so a ɛyɛ musuo nti ɔsom nyame akɔ heaven nyame na ɔbɔ sika ɛdɛn na nyame hu ya ɔtum de gold hyɛ asase mu ɛdɛn na nyame hu ɔtum de diamond hyɛ asase mu ɛdɛn na nyame hu ɔtum de bauxite name them nyame wa mo yɛ sɛ yɛmbɛdi yɛ hyɛ ne yɛ hu okay owu akyi na temmo no bɔne bi a ɔbɛyɛ yɛ a wɔntua so ka no ɔbɛkɔ ba abɛtua so ka nti nipa bebree brɛ a wɔn brɛ obi start business na ɛkɔ paa ndɛ biribi ayɛ basaa wɔtinya still a solution ma obi kɔ wiase na yere na ɛyɛ no deɛ ɛte sɛ wobɛhyia ɔba ɔbɛko atia wo anaa ɔredi wo nya no abraba abɛbɔɛ no wɔpɔ obi a ɔbɛba wakwan mu a ɔno ba bɛnante ɔbɛma wafa atiti mu sɛnea ɛnam nhyɛ so a nipa fa atiti mu no nti ebi etumi yɛ ɔyere ebi tumi yɛ ɔba ebi tumi yɛ ɔmaame ebi tumi yɛ wo nua nti obi bɛtumi awo beebi a ɛba no ɛnam ne so ne bibi abɛsɛ yɛ nim asɔfoɔ a wɔn mba tibia nkɔla no wom sɛ obi ti sɛ ɔhyɛ ne hyi wɔ ne papa ne kura na ɔno ankasa no na wayɛ confused ebi esisi yɛn bi wɔ social media ahodoɔ so asɔfoɔ kuku dam adanti a wobɛkɔ ne past life na waba asase so pan na obɛyɛ bi ma nipa kɔ ahokyere mu nipa di hia nipa yare ahodoɔ amaniya ahodoɔ hyɛ nipa fo atiti mu woyɛ den wobɛkɔ aba bɛsi asase na ɔnam so woba bɛhu sɛnea nipa nam asase so a wɔn brɛ no wobɛkɔ aba bɛnante so abrɛ odifo mi sɛ ɛnɛ na neɛ wɔkɛn sɛ yɛ gyina no so a bɛbisa sɛ so nipa no
ne wakɔ na wasan aba na ebia ne first life no oma obi call how bi ni atiti ni amane bi mu no na wakɔ asan aba na obe experience no onu obehu sɛ ade a mede yie nipa in the first life no ɛno so akɛtɛ na baba mi to yi ana bebre ni ahɔ edifo bebre kɔ ni nti no kɔ a sɛ wo yiri kuta sunsun ya na ma mi kuta sunsun ya na wo bi no ɔdi wo behu aka kyerɛw but all the genesis of yenam so a wo yiri tutum no yiri ka bo makyiri wo kotia all ni entie nam so ma mi a ɔkyi wo ekyiri wo no wa bɛhɔ betia all ni entie wo mi ɔno ni fi ɛna baako egya baako ndɛ ɔno prade ho a onyanko bɛyi wefo ebi kwesi ɔyene bi ɛnam so na ɔhemba bi efi mu mote aha ɛwɔ sɛ enu nua obetua ne past life so ka majority of them this nkɔfo na wɔn ba wakɔ ma bom sɛ wɔn wo di nia wɔde wɔn na minduo so kutia wɔn ɛyɛ contract na wɔn agye a wɔde ba bɛ afi wɔn na ɛbɛ nam wɔn nsa so na wɔn so wakɔ sɛ ɔbrɛ na ɛnam nsa so nipa kɔ wɔn nibi nti sɛ ukɔ beebi na ɛka yɛ point obi kyerɛ sɛ ɔno ɔyɛ wa nea ɔpoint kyerɛ ɔno wa moa ɔhɔ na ade kwan ntumi yɛ mu edwuma da akwankyerɛ bi na ɔde ma ɔhɔ no ebetumi asɔ wo ama okay so therefore me bo me san gyina hɔ asɛ ebia yɛfa ne sɛ me te yɛn na me first life a me baayɛ no ebia na ɛbɛfa me nsa so ɛma obi bɛbrɛɛ obi bɛtete obi hahaayɛ ɛna mekɔ enti sɛnea wɔkan si yɛkɔ yɛbɛsan aba betua ka no sɛ me kɔ na besan ba na me behia obi ɔno so ɛma me brɛ a me ho sɛ the first life na me baayɛ no me de bɛyɛ nipa yi ɛno ho sunsuaso na me suma san bɛyɛ a ma behia yi ana sɛ woyɛ bisa nti na me mɛtu fo sɛ wo bɔ bra na nyama nko ya pedifo no yɛ bisa mo ebisa na ɔyɛ no me expect sɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ obi yɛ o me nkɔ beebi nkɔpɛ obi a ɔyɛ w'ekyiri kwan na nipa no deɛ ɔna w'agyina nim ɔkotia wo but wobɛkɔ the main thing deep no na yɛ wabra ba bɛbɔ ahua ketua na wobɛtua yes nti nipa bi a wona mo pese wo hu wabra bɔ ano a sɛ wodi dwa na wo sɛ dwa ne kɔfo ma yɛ ntɛm na yɛ bisa ko bi wa na o ɛnam nhyɛ so obi dwadie guuyɛ wobɛtua so ka pɛpɛpɛ sɛnea wɔka ne na sɛ saa na teɛ deɛ a ɔgye bi ani hɔ de ma obi o because wayɛ bɔne deɛ ɔbɛtua so ka yɛ no ano no yesu baayɛ no bible sɛ ɔbɛbrɛ ne ho ase meboa yɛbɔ na sɛm bi tete no owu yɛ nansa so ɔsɔre afi ɔba yɛ ɔbɛbrɛ no atiti ofem ne this time ɔsɔ ɔkɔ aba nsɛ dɛn arendade nti ɔkɔ aba bɛtua bɔne a wɔde yɛ no so ka onipa biara wɔyɛ asɔfo na ɛsɛm wɔnyɛ ade bia simple thing ɔba no ɔbɛbrɛ ne ho ase ɛbɛkyerɛ nipa abrabɔ ahobraseɛ ne sɛ ɔbɛhyew nyame wɔmɛtutu wɔn anam anyɛ nipa fɛ yɛbiri mu yie ɛka no ɔhwɛ ni ɛsɛ no mekɔ na meba no bɔkɔɔ sɛ bi odi a yɛbɛtwa me ti akyerɛ me the next time around ne meso mekyerɛ mo sɛ meso wɔ tumi nti ɔkɔ aba bɛtua bɔne a wɔn de yɛ no wɔ asase so no ɔkɔ aba bɛtua wɔn so ka abɛtua nipa so ka obi bɛka sɛ yesu deɛ yɛ a wɔkan deɛ sɛ wɔn wɔba wiase no wɔnim sɛ tax kɛda hɔ a wɔba bɛyi nti woba wiase a pere na hu botan nti ade ba wiase nipa bia wɔn akonya sɛ wobɛhu abrabɔ no abɔ no hwɛ wone w'ani kan bɔ brabrɛ ɛna abrabɔ no ɛbɔ nea yɛmfa yɛni hu dɔ hye yɛde yɛni ɛna woante abrabɔ no bɔ ase abɛbɔ bra no asan wobɛbɔ bra no asan because wonnim botaeɛ nti a wonam asase so wodi a ne sɛ o meyɛ adwuma sika ba matɔ kaa mesi dan ɛno ane abrabɔ nti nipa bebree hyɛ ase na nyama ɛkɔ yi ohu ndɛ ɔnanam ohu sɛ ne nyama ɛsɛ bebree wɔ mo nyama ɛyɛ basa ade ntia ɔhyɛ ase so na ɛkɔ yie paa ɔhyia bɛrima na ɔne ne twempena bɛrima no yɛ ne ho adeɛ ɔdɔ ntiahyeɛ ndɛ no aware no ada no bush wehu yɛ ne mu sɛ ɔyɛ ne bɔnsa ɔwɔ akɔ beebi na difo bi aka sɛ problem yɛ ɔyɛre wesu akɔ beebi na difo bi aka sɛ problem yɛ ohu because difo na nhwɛ wɔn past lives nyama nipa kasa yɛ bebree na obi tumi bɔbɔ obi tumi gidiya na ofisi abrabɔ no ɛyɛ free saa afei obedu beebi na ne di ayera wɔ system no mu atu asɔfo bebree atu musicians bebree atu footballers bebree
name them politicians akese bi etiti wo ne obi ade hu bi wo nti bi adentia o bobra na nyame ko na yi nim at this time no one ye bi sana one kasa nipa wo ye butai be na de ba asase so enam nhahwe mo bi be fa yare kodanda pinisim yare ba be hwe o hwe a o be kwa wo nya anu druda because oni butai ntia wona masase me so abrabo ne bo sa wo ti ahye a wo be bobra na sa wo ba betu abo ne so kampa difo betumi asrama na oba na waba ya wo de wo sabeka na wo hihye ene wona mo tu a wutu bone fefri bi aba wose uji Yesu din dia Bible say enyamadada ni ni aden etwem wose Bible say sabo je onyamadada ni ni etwem ne bo a okay enyamadada ni ni etwem Bible ma shem bia da wa nipa kan bia nipa kan ne tra nti o ni say o maji Yesu din edi enyamadada ni ni etwem ze ma ya abode fofo wa ya abode fofo so bre nti bibi wo wa e wo so ko deeper uji Yesu din dia first e say o sure out o ko apam nti apam na o kan before Yesu share me kra na ma jenkwa nti wo de wo kra e na wo di shiwo ama Yesu na obedi ne chi no sa apam na wo kan o ti ase na after say o ka sa apam no wi say ye initiative ni se ni ebe o se ye bu we shu tinu okay se shu tinu na ye bu we shu wo ni ye tumi a na bufu o shu no so no ye de wo kwasha nsa nti se nyama nya sa wo nti nyama shu ahye wo be nyama shu ba be di nya wo be nyama shu yare kwankwa beto so wo be nyama shu be bobrasan ti ni to be bre bobrasan o di ni wo di she onye basabasa obo ne bra pepepe onye na bra bo like ordinile mu so oshum ni nyame hu mu ne krom send John chapter 4 verse number 23-24 ne kan pastor nyama bi koyi pedifo bi no ye bisama no hwe wo do past life obra wo pe boy so wo kra na ba asase su pen na ba ye no enam ni saso emo bi fa titi jojo apenisie kodande bi ena hihia wo so wo bobra na fim say bi be nyama saya na say you have to wake up. God Bible say, you will soon ni pedua, na you want nam ni pedua. De bia me come asem say sa abrabon one tene bo asia me say, obekọ akoye adwuma presidency. And that man no be the adwuma bi obekọ na ho dwue mu no. Wonam kra ni abi to hwa no kra be ode. Ode for nti we no say onipa no hu ne sa na. Say wabaye ade e na wotu aso kade a. Bibi wo ho betimi aye dan esre. Nipa bia what's so one to say damrama ebe chill we damrama han pa yedi ana yes nti no nipa no difo di wonim ono be ye gwudwuma no and let me tell people share about shun dwuma yemu a enya one day ela okọ ya wo breakthrough cause maybe ye bisa me ready nipa past life pa we ready obi past life na no what ne show na ba asase su dwuma be did etie nipa na hwe brobre na se o tubo besama na afi bo se nipa no se afi ni show na e free afi no bo se ni nyama start ye de epeja nti so dwuma ye no wo ba ko baby be catch obi ye ode but still a solution ba what is the cost okay nipa na oye ono wadi contract ena wadi aba ni tibiem ena ono wabehia na o business no ogu na ma ndi se oku nemu ntoko a obaku nemu ntoko aba result unya ndi se o de sunsumu de ne ba abrabo ya de mienu se wan konka night na untumi konka day okay sanity so when you have the shop bobra if you want to win the day you have to conquer the night nti nipa bi ya da ye de wo men fa da ye de wo ni diago bon woni na hu wa de ye very careful na o bon pa ya sre de ya ye wo bo fo hwa so no se o past life o be ya ni ti obi e na ama wo bra wa ba bi
ɔmfa ɔbɔ ne nkyɛn ɔmfa mfo nso nkyɛn na nea woyɛ tie nipa ma nipa kɔ atete no this time no yade a ɛbɛma nipa betumi akoma ato yie Olifo wakofa eda ede wo ni ade abayi na mamina so na mefa misa me asem se de hose empempi so ya na yete mo amoye sunsumu ni menchechi bia ya no mo church ni social media asem na mo no ebi kire se aduane kura ya na yedi no ya na ekutia ye nkwan bi so timi bi se aduane a yedi no wo kwan bi so a ekutia ye sunsumu ma yetimi mo bra wo ho abete se yesi wopese wo ye din sunsumu a enem bi wo ha mewe ni abobo bi se preko ebi kra ka momone se obi wo ha wo se wudi momone se wopese wo abrabo na ye minim se bia ne kankan ni ti o ka momone wo we wudi chi ade mu a ya na ye kama pa na so bi je se wudi enyeyi nti difo aduane a ye din wo spiritual influence bi wo ya brabo so a ekutia ya na me ba chawan aduane a ye di ba chawan nipa bia da ya de wo no wo chiwade okay bokra no wonam bi anase ade bi eni se wudi one for instance Monday born enam a ye fe na danko me ndi bi da bofo o hwe dan so na krabo ano okay we are Monday born wo element anase bofo o hwe so no o ye nsuo bofo nti wo tubu da terapia yendi odifo adwen nam mendi ke ade bi wo a nimdie ni ho ebi wane we defeat wo frasi ma na wo sha bra bona abone still face challenges ni problems bebre awole sem ni problem edwuma sem sikasem ni ade na obi tuufo difo bi ye nkyerɛkyerɛ unim John ba ne John we dey begin to say ya tworo bi ade wo kan a wo okay okay unim Paul ba ne ya de Paul din ato say Paul no tworo let come ma Corinthians ene ko let our Bible ma kan a 1 Corinthians chapter say now we okay and a letter no tworo come obi on no tworo letter come obi a sure say monye osum ni say no o kan letter na wo ni say ani ye nyame asem ni okay ba ni otu ni mo o kyerɛw ehintasem ani abakwasem shunshun mujuwaye enye wulihuna sa na me prophet Aruna me pese nipa ti ahye na nipa hu na kwan ene ne ndi ye e wo so ye wa brabom ema ne o pese odu wa brabom betumi du ne botan ho one wo ba asase so wo bobra na mfa pedifo bi no ye bisa on hwehye bra wo de ba asase so betu apon bi suka anase why you be bibi and now Obaba be facing the same thing. Ya wo Monday ya onipa bi ya wo nichiwade nti ne wo dia ko I will say we are very careful hwe nipa bebre sa de na di wo nya pa wa braba wo mubu but always be ya no nipa braba ko ye beye ye o ma me dia ji wonu nya wo eno no ye mo system no mu nti nde obi ni nua kra no osuro no ne ba kro osuro no and me prophet Adona me kama sem say first na ye ka say ye wonu ye oba nne obi kura ni kunu ne da mpa kroso otumi wo se ni kunu ni oba afofo akọwoma wose we kunu efiri ho adentia ebi wo na be ma na bra ba wa bobọ pi na se nipa na ba di la man nti se obrabo no pese ogbo na wuhia Shebra de bas botainti a ogbo ade nyankopon odu bedu ahyashi so obi ni from Monday to Sunday obia wo ne chiwade they born bia wo da ya wo bia wo chiwade ma spiritual father nchiro onu so apedifo wo ni die no nchiro so we hu a wo chiwade no ebe ka wo kra na hye okay na edu de ya de wo wa de no ye wo da abofo time abofo no hwe de so ni bie ne dosh nti e wo sa wo pre na wo hwehwe na wo practice wo say ye wo mejoda ye wo mebranda ye wo kuada ye wo yawada ye wo fiada ye wo minda ye wo kusiada e den na ni say me de kamekra no say we Monday born na joda du na wo she black wo pafo ni tu from say den na enkoye moda enkoye moda da ya de ye wo bia kra na da ya de wo no ye wo kala bi kra ni say wo de count antare kala ni say count but the difference we also the argument we won your can who say Bible said if ekuni pedwene no
ewu nipadua ne ho fi ne mo ne fi nipadua ne mo na ba no poison Tipo, enyam na meka. Nti why no poison? Eze ne ekudi pedwe ne. Nti won no poison. Ebi se de ye wudu. Obadi yankopon hiro bibia. Odifo wo ka aduane a yedi ho asem. Wo se wo di ka church no se obi aba ne past life no be bo brabo ne bi no aba no betua so ka. Na wo koye bisa ne ebisa ho a etimi srema no. Eti aduane a yedi ebia onipa no wo ye Monday born or ye Tuesday born. Wa kire aduane a wo se wodi. Ono so se aduane ni kon eno na any favorite o dey do be. Eti ono so betimi asre se we dey sa dey dey aduane we ne wo se na so me penti me sre me dey ma na ma me kire wade bi. Jesus Christ nam nipa domu oguso ye ne century den na wade. Afi nipa mpempem a obi di ne ho twe ye so obi di ne nsa aka no. The share for us yesu say nipa pempem na etwa ho ehie e da obi hu bepem o say no obi di ne nsa aka me adentia na bible shi oba we bu ne sha 12 years o ya gidi bi so ne nsa ka papa na ntare obenya yaresa don ne nsa ka na ntare no onya yaresa ba yesu so obi di ne chiwade aden aka okay ana meboa and he say obi past life no ebi niya na we say o say dey Osra. And the answer is one man is iron that the view. One man is so one man, and can this time around can read about. Friends and compose all the money to fall. What will you to that about Odifo ya brand ko yenye adwe won komo na bibi a bo question bi question bi say ye be gina so a check to there ma yenni komo ni wi a ba be bisi gitu wona wa be yi ma no say ebusua bi nso wo a ye say ebusua we die awo enim ebusua we die aware enim enti ampa wo behwe no na ebi ebusua no line ni nyina ma ni nyina wo ho omo nware ye but bi e wo a wo be ha na ebusua ye say awo enim na aware enim na ba ku bi akwa akọware aware enim no obetete saa no wakwa asan aba ye say ye ka say ebusua we aware enim enti ya na wo mo a ye ka say ebusua bi wo ho a aware enim na nipa no timi nya aware no wo kwa insini ya wosan ba no eno kire se ene na aware no nya no enye papa na so si yen hwe ayarese kakra ko prophet adona sayare akese a binu mu akoya kanse ma akese a kire ba wodu fie a nye hunhuna ba nya me hye ne din no nya we the friend 3-in-1 herbal tea okay because obi o want diabetes adokro obi a pressure di unya obi hepatitis B ha wadwe say yare kukuda miansen edro onye bi no ma etu ase ba one thing me nton edro mi sa yare because yare na wodi wakwa wodi tia when prophet Adonai all chire ndru waba no se papa wondru me yare diabetes nti me pebi one I was say me ye bi sa hwe past life so wo ba asase so no wo be fa yare bi ana na mo nhyesu mo bi nya yare ko ankro bi nti ayare sai se wo shunshun mo za na pie mu nem ye wo yare bi obi tie ne na onya pala bi anom na adechi no ne na mo ni wo yare bi edini penya diabetes akoya ko ankro yare pressure akoya ko ankro yare hepatitis B kidney failure ne wo keka ho name them adentia wo be hwe ni pa ne past life no wa ba sa super no pa ye na nam se so obi nya yare koran ko bi na ni ko asama wo be ko aba experience bi ewi asna ye nam no de bia me kasa ne ye mfa ye ni mu ko hye ne ye di ni e na brabo no wan tin ne bo ase ya wo be bo bra na san wo bo bra san no ma me kire de bia me yes example no first na nyama ye pa ho first na me sikasem na ko ye pa ho first no afi ne oja ne di bibia e basa we ask the economy ye we afi we mo obi ayi 2026 Benz obi ayi V8 adentia de mu obetutu wanam pe ban mo ti kwan na mo bi nye bi san ko deep en ko show past life mo ti wa da bit so nye bi no me betu ase we dream and vision and brain obi a wo da won shoda ye wo nye bi no me bie wa da su enu a e mo da so so
where activation of the show and a show power and a healing body and a PT2. Obi a who and obi a one kasa one say okra why ha. Met say so for viewers or was who say the cran if you. That's what we don't care more than a brem. Odi for just walk high and a cranny film no kind and one. When you be no my bear a beck Kenyan shooting the crown and the crown I am doing. You pay beyond my pebam which you quite. You are no way different. If you do attack you, it is a wound in a petit for beyond saying Yamaman or Doma. What should you say? No show, no more cranning yet. When you been in my mouth, shoes me Pegiani at the where a stroke about tea. Say stroke not candy part one of you are say, the inside it or was an answer at me. When you been in my bit you are where Catholic don't pay. Sciatica and a bump. Obi a wo pay me out. Obi say, my portion, because today sciatica na stress in twetwe with senior kwa sciatica ba ko ntumi njai. Ojina wa asema ba otena wa asema ba. Unye bi no mo so nti betu ase. Me pa mo nti o me nton edu. Bi sayare. Ayare se wo shushu na sa ne pie mo nemu. Ye ko hebati. Obi a ko dunya. Udunya bi no mo so nti ase betu. And away cardio any secretary be our pressure and now BP and you be no more surety. I have said away detox in the peduano if you be a few among what they made the peduano come. We all star about Saudi and I also one or two. We be no more surety. I have said about we stop drinking about you be in Sanom na brab ese na braba onye bi no ma ase betu. We should waste about tea. Be a siare. We live in a number between us here, and away restraight to be our asthma and be our two compound. We live in a number of solidity, the between us here. We may find about to send that about tea. Abrabona Ebon, and the one number will go bra. We do live. Oh, for plans no be chumabo. We live in a number of busy or try one on try and everything. I'm to me that's what Tiasha and Tias. Bible she ended be a banner for the hand sayare. Don't buy. Na obrana wopon wotumi abobrana ne ye ode no afedi so where diabetes about tea so the na type 1 and type 2 unye bi no no osoro nti asie betu amchire wade bi awaresem ebusuemu asem odefo bi ogana ana opani bi a wobobra e ogana o se me bushia obetu ye na sikeni no be ne maame ana ne nana ana ebusuam penifo ni bi see because me say nipa ofia pa me we say nipa ebusuam ne doso pa but me we say obi etumi abobra bi edu pempen so bi na ye ka ehin kasema ewo ebusuam no chance ebusuam no first na nipa ni nti ye di ebusuam no musika no kwaji nipa o ka kire peni so ne de on peni o because oni nipa ye he ebusuam bi ye woni nipa ba ko bi wo a se o sori wona bra boso ya ebusuam ye di ye di o ebusuam bi ye di o mo ye wo yare wo ma yare sawo nti predifo bi a oti abrabo ne boase no kire okwan ba fa so ebusuam ye di ba bekuta na ade abu ebusuafo okay wa ya ti wo monka nyame wo mo mabobra no wo ni ofie ebusuam be ye wo mbusu wo ebusuam no mi wo but nyame afa kwan mi so peja wo ama nde wo de enumnyam abre wo ebusua dia wo so betumi ase nipa abrabo ne bo wanti ahya ababo brasan nti wo behwe ebusua no se obi antumi nkwa aware wo fetch kato wo se wo be kwa aware akotenase awo no kuru no ma tenase abobra live life so wo ni sa na wo nya say international ye ya wo de wo abrabo bi abefe di so ahya obo ade yankopon ni ni begin the prophet Adonai. Listen, if you want to win the day, you have to conquer the night. Want to conquer night now? Forget today, no. I bear hand to mouth. Bosom no. We pay ya pa ba bosom ne so ye. Na pay na nkasa asama on the cat. Nti de bia on my cat baby sabi. No one show past life no. We are before we no show past life more. To man. No chiro yesia yengina nkakra nyame emunyam ebebie
So we bush him say ye ni anim ya mobra na say ya ti wo nyame wo mo bra wo Ghana o me dia dance dia mpacho o betumi esisa na nyame enu nyam ayekese e ba ngo chi kwan bi ni prophet adona wa de yankopon shi obi bia amen abusia aha na brema kwan me de komo twetwe ni nyina esi before say abrabo no wo kwa ya na wa the bambo ekira kwanya sa abrabo no wo no carry forward ya na adeka ebi ada ka di we na duma wo ye no ye edit ya ka message say obi ja comment comment section for Ediamame. All the social media handles, you know, too much PH. Also, like ya share, now also, any biash, macra.